afi biara ne de wom bosome biara ne de esie na danso asemsi intena mpanin se sadeche na yante asem foforo a ichi aha Nyansapo TV maame mu akwa aba memu atena se bre biara no ye de tu mu a na se ye bo mamanea na mu de mirikantente aba behwe enye se mu pe no mabehwe na na se mu ye behwe adefo nko a wo mo pesa amamre ne amane ahodo eda na de ye fidie so no mo so mo banam bosua bi enchirima behunu afa adasanso aka wo mu edi akire ne ade nyina aba besua emu nepa eno na ye Nyansapo ya fa to ye ho so se ye ne mpanimfu ahodo eba bedi nkomo na ya gye wo mu adwenkyere asantemamu ewe adwum koro wo dwum adoafo nso wo momome anase nsem ahodo wo ka na wo nya wo mo ntwene ne nyina ka nsem ahodo a efa nananom tete adom akomasem ene nyankonsem ahodo ebi aye de ebo ye Otumfuo se itu abebio lo tekra rene bra nwoma so kontonkoro wi abobrinbiri moti abunu ti abede ebo ne samrane se bre biduru na uduru ye wura na kache a aya wo hunu se nipa no bi to kwadwom de masante hene kire ne kase a woye ba ko aya na ye mede wo mu ne se o se obi nya asa bia nko obeye bi enye kwadwom nko afade ahodo niema ahodo de nya ne ho wodi pia bonten ne kasa ene niema bebre edanso medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ene Black Power ewa ha mo a mo se ene mo se be ko ne yenko na ye nye ntokwa ne yeko ye dwumede ono nko ahode ye ka bi ma minka bi wonte ase ma nkoda Black akwa aba ebi no frisi ane yeko o da bi nye ntokwa mentime ho ase nye ntokwa ari so bi do akokot onye ne tanfo mmara ne wonte ase ye nko nko hu bi mmara ne da yes tie den die se ma wontwa ntronto me so na me so ko mpene ma mentwa ntro so tie nyina bi hu bi anakoda nda ena me ba ya ye ba wafa flag ya besia asante man we de unye bi da ye doye man ese ne doye man dada o asante dana man dada na flag ya na oti ase mti ase say yellow ena black o green so ti haha mu no tuntum agudie ne yellow no agudie ne yellow no ena we de ade we ne denchemche de shimfimfiri eche sante hene che no we sa kan we ne ya na ball car na chi okay de na muntaka se obetu ontintu okay management wow o dan se obi frɛ me o se ade na se bibi ko na ko sante hene na mani abre se na me se na sante hene o de wa fofra na akofa no so e kan fa ka chiche de oni bi kan fa bofo first so mine na sante mine sa atoma sante anye ntum se o mu nyina be ka bom na o ma democracy na nka sa atam no nka democracy ntimi mba because ni kura e mine wow disende manya wi na mso be yesi ncha ya mpene china ene kede besi nti we yisika denchemche so kura yisika na sika ne de ye che na nka se denchem ne de aye che no denchem nwoma ne de aye che no na edi sika bobo maniema mienu dwumadie mienu bi akoso a afade a yewura fa ye ne na ho siesie no enum nkomo kakra ne ye ba bedie aha sa na mpesem che na emom nye de afade bi a yewura fa bi na membe kirem na sante hene so ntuma bi a wafra no wiase bi na wafra da franso ano no producer fa yakwa Mampong ye wo Mampong video ewo ho me kirem Mampong hene da sebre osaibonsu okwa akura nananom amamre ne amane ahodo wo moyeye ekosi se ne dwada na ye a ye humu moboso me de toso nkono 9th June yewura sante hene ne asante dom me ka dom no me honhom awoso kire se dom a yewura pia de ba asante Mampong no Nyansapo ye duru ho fiada enti fiada memene kwasi adwo nyina da ne ye ginamu anya asam ketewa Musumu baye mi hu o mi hu ametalem na ugirem me me ma no ajei o mu ugirem na mudi ye wura nim na na mo ba na mu so mankwafo ne yi mude ma de nam eno na nkam na mo ba na ye hwe afade na ye wura de baye no waka na fidie so sede yiska
tetene ne yedi tetene na ne yedi sede no calories brofo kasam yesi calories de to aduane ne yesa de sayale nyina woni yo etekurasi wani so a woyam sede woyam sede no mfa bibia ntum eno a woyam ai na ode nsuo kakra fra na de asoso wani no betu etene nyina mfiri so so wo akwala na ontimi nkasa yie wode na ko hospital yesi wo bibia ansa ne menase ko so fafra wo ma no wode sini wadum na yam ehye so o be kasa kra o se de ya adwuma a kire maduro o ebi wo ho kra sika mpa ho da se de no first ne yakɔ no se de yakɔ ngwa no unu se de no ensuo na yiba o ani obi na dua o efiri nsuo ase na eba se de ase pupuo efiri nsuo ase na eba tetete ne yakɔpo ho ko nsuo akɛse ho ene kɔhwehwɛ unu te nsuo bia na dan mo ofiri mba nye nsuo bia na wo good nsuo bia wo de ba aposei o ma good ba wotwa ma wo yere wotwa ma anam nsuo bi wo so anam nim ba wonya good wo nsuo bi wo so abenya dan mo nko a wo nsuo na se niema sesen na mugya adie sanse me bae me behunu bi masua ho ade nso sedi adwadie carry trade masua ho ade ne ade history ne de keka ho tiduru ba bi na nyankopɔn hu se sedi no kra no ye brɛ wo ho nti sane te dia o so mo ye die sika kokɔ ne bae ne sika kokɔ ne bae o sa ma ye di on se ye wo silver so e bae damo so bae so be bae ene metumi aka se enema te se no wo pe bia sanya ahemfie a ebia wo behu bi wo abosomfie on se ahemfie ni bosomfie ba ko ade bia ye no wo abosomfie bia no ye bi wo ahemfie afa producer fa Mampong video no to so ebra na mo ba no wo de onu ye wura na eba enti na fade a me bekan ntoma na ne fra no na danso enhye da nye tum sede na hemfonum bia frifra na se brisia yenim no ene nte sa wadama won na ne ba on se enye ntoma nko an ne fra santehene edi kan no na wo hyeche eche no ye beka che ne ho asem ifuru an ya bantu okay nti yen ka che nansa on se ntoma ne wo mfinfin ne chacha wo bai okay ena ntoma wo ne chacha mum de menhunu sa agoro ne nokore ampa wonim se menhunu yewura wa apakan ni mu sa abre no ana ye hia mu a menhunu no wa apakan ni mu se na nkrofo bi kura do won twitwiri fam bubu fa so ale na anye fam ana me na ya je fam na dom ne doso na nim se dom we no opɛ dom anu odene pa efa yi a enkransa dabi brekum die ne number 1 ya keka enu mum de na minni kuma sentiment mi anko bi Mampong kra ntime ntwa brekum na so na dom wom on se brekum no de no saa tam na akase twitwie ne mentime ho ase ne sha wo baba wontumi ma ene nsem ahodo se santehene senkenye wo hene na wo ya ena nko ye movie a kameka so ye action movie oye jetili da bi abeka so won ba be action wo babama ena enye ono na be enye ono kra wo yeni ye di akire no yodium fo no ombe se omo kono omo kire omo a wo se empanyifo ne se empanyifo bubi se aboa ne kese aboa ne ntakra ne ma ne ye kese na emum ntakra bone de fanyina mkwatere kwa se santehene ye obi a se bi onfa ne manfo nya hwe a obi a ni wachi so obi a ni wachi na emum no se de wo se di ekwan a mo fa so tete o masante e kire o mo mba buo ne ani die a yemfa ma nipa yanyi nipa ntum eye wo dia enkopre bibia ho ade ye me dia o se me hwe ni yie ade we ye me dia o se me hwe ni yie ade anya me dia wo ye dia ni wura ba baji so ti ase enti se wo hwe ni yie se dia kura ni wura ba dai obaji na ade ne mo ade we ye wo papa dia eye wo nana dia adan na on firi wakoma mu ni wo pemu ni na wo mo ho ban ma nipa nyina hu se eye wo nana dia me ko masante se mu ni awo wow ochirem o the video na to so obu ho a wanko Mampong ni bi
Ofre no mfoni. Eche na na ehye no na eyi wom. Your friend Nsebeche. E friend say Nsebeche. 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 Hey. Ena musa de samanka ase adi nadim. No. So, dear ha. Oh, so adoto. Yes, e bosom we de oba nsebe nko a bobone ho. Niema yakuri, nya ade keke yakuri. Ene ye de abo. Ha, ntuwe ni nyina ye che no. Ena odi ahye. Difference beche. Ase na wia na apese mete bi wom. Ade. Apese mete. Apese mete. Ye hwe ni ye. Eche no na hye no no. Aha. Kotoko. Yem kanasa. Okay. Sana matfo beti ase. Te kotoko mete na. No, eno na hye he na sei no ni sei no. Ha. On te hye. Obo nsebe ne ba ko a na ebi aba na obo nsebe ne ba ko ne bi aba. Na obo nsebe ne ba ko sai na ni hia. Na ye bo nsebe ne bi wa pampam no. We man goto. O da bi tumi. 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 Wow. Na omode ye. Ase mfita bi nso bubu. Sede. Ana ye sede no. Sede no. Eno bi ye design be ye ntoma no tie firi kyere so ana ye ba ntoma nso. On se mampong. Akonwa ne kura no no. Second in command e wo asantemem. Okay. Santehini ni ho a ne ho. Antino. Na ntoma no awre tuntum ne ya awre ho a. Okay. Atto santehini so no wa na nso da ye da. Ye beba ntoma no. Na cha no de moye no yenhwe ne shape no aye round ati se benkramufu che mo enye abotire na yede boni bia we ni de koba ne tini no kure ede de kan ya mehu se che bi sei ye wura hye ni o da bi che ba ku bi a na kura na ye ne ba ne achampem hene de no aha na no se ye round one sa te sese ya te sese ya na no na se de ne no so sei anti na meka no de mahunu pa we dance etunu se me ben ni nyina no na me nhye dan hwe dom no na ho siesie na me hwe na mpese me te che na hye no na se ezan se bu ho a utimi hunu ohene bi che hye na ya rewo nti na yi nti na mako hyehye ho ne ade eti we na me pese me hwe se ade na we de mo mfa me kwa nhye ho ade nti amako nhye ho nka nani abre enye nani na abre on se ye wo se obi asema fu obi mu ene se obi ani abre difference wo so te se mana nipa me betwa odwira nipa wo se me ne kan yeti bo ho ne yetwa odwira ena se yato na afuni mu anka bia nhyem agene nsem mampon hene nko ayie ena me hu se jewura wure ho ya na ote nani kuranti pa ne sen na wetime to me ba ne sen okay de nana no pe no moye achampem usuin na we de usuin sasa achampem ye ne ba eno de na do bia be kan se antena se wan hwe obayi no ma ba wu ntin de na nani abre se ne ba ne sesie no nyo so sie ne ba eno ye ni bre na we die nipa me ne ubu mai second in command ba ne se ne na hukoyi be da yeyi o dwere kwa metwa ne se na menni ho ahwa na be hwe akire na che se waye ha fun no de o bebe impo da be na me be tete no amana duru se na adwene ne kura be fa ne se nso den kam no watena che na asema ha tisi o dwere ne kura wonya na otu seda na yeyi a ko betu a seda nso de nanan maka no maka ante a nanan de petru choko atworo no obi mpa petru mpepa tika petru timi na ade so de choko nanan so de gozu ana tindi wow eti yamra ntoma no so eno so na se de ewum na se de na do so pa na se de no so na ye bom kese o sanka ya ne che no eyi na hosuo na se se ne che no na de ntia na ma se de ne do so bebere ni se sanka ye sika ke bitum de sika se san ye ni sanka ye sika ena ye de to wu ana ye de to nkwa sika won ko de be sesa mampon hene obi ayi wasi ni pa me ne badwene na wawu so ti ase sika wo ho bebre ebi kura na bobo me ntuma mu yi nka we de nkam de ye de me de beje won kwa nso ye mfa sika nton kwa de bia no se ma ya hemfo no yetutu ye niema na yehwe ye nkonwa ye tisu yie because
Mampong hini wu ni de me ka se me kura anhame ya na yetro cause ma nan so da ye se bibisa betimi asi cause second in command de e ba ne sen na ofiri na wo mu se ni mfie wani mu 80 years plus and na 86 and 95 so e wo mu se wanyini de ai time no so tena konwa so a wo che wo nya tena konwa so a wo che ti ye be kan ne se enya asi ma yura so wura ho ekol ya ekol eti ne ntoman ne che no na hosu ya na ese tumi mu ana honhom de na sabre na ka wa kirem sese de na ebubom de na ba sabre na de na ka yenim se obi bo brisi obi bo kobene a o nipa so mesi wo kwa yi obi enu ho a wo de brisi akwa wede kire minim de obetime sa ensebe na bobo cheni mu no eye ko ogina ko no na asemo ya to sese no ono nko na ekopon no so ogire asante ni betwa ono nko na betwa nipa ono ne bekokon no akotwa no ono mu na ekon ntina wo se wo fana na niema akotade na ogina ye che no kire se wo so oboa no ho na se man fana si memfa wentwam na yemra nansen so afade na ye kam yenu wotena apakan ni mu no aya ebere mpempi me hunu a wode bibi bɔ na beti ha na wode wasan bɔ ne ha na wode ama obi na wasan agi bibi foforo de abɔ ne ha ne ha na wode akyere kwan mu na omokɔ anse ohini bi ofra apakan bia no ofro apakan na bosom na ba behim body nim bosom abɛhyɛ body nim ono no body na wa apakan ni mu ti de bɛkɔso bia ye bosom na ye na eye die bekosu bia bosom na ye ofiri apakan ni mu anu wa firi mu ko na afi tenase na hwe omo be chia wo na wa hye omo nso no hu se way by aha yo Matias ye to wote apakan ni mu no de bosom no mumu ye adwuma na bosom na ba na emumu si fom a na afirim na obi a wotena sese de meti ho yi a na saa brand de menka se waba nipa tebiem waba back to yes enti omo ba no nyina no we de nani kan ono a na ehwe wo mo akom ni nkyere mu nti na ohene bi afra pakan a onkasa enti we no de bone ha na ene wo de fra bosom aha bosom ne ba bosom ne momu no na kyere no ana afra na honhom no se momu nyina ha afi ani mu so de yenko okay tinifa benkum akire animu so ati asi yensam si o nti bosom no beka akire ahonhom no mo ne nam no se eyekon ne yakɔ obi abehia ne bia kuno ayi hia obi ehia obi akwam so obi so obekro so obi be yesi obekɔ na sa apoma na ode ye no se ye de kire wo so ayepoma suman no ha ti se we udi agoro ne de kire wo so ana ye de bo wasama ba eto fom kura age se ye amamele ansa ne amaso nipa dom no be fa so nipa dom no do be fa to kofi a obeka kire santen ne se eto fom ya ya amamele aguso san watumi asa de aye adwuma ene eyine nyina onse yi bia se de ma ne de sabia aha esuman ena aye odesa no o san no bi de ahye ne nsem na to onse nya de bia na de ma na kura waje ha tise onse omo ogura obetima gina ho saa na ohwe wo mo a suma ne bowura mu a na agina torowa no odina saa owi ano ti eno kura asa no enye ni nyina na ye ono ankasa kura na esa enye ni nyina na ye ono enye ni nyina na ye ono suma bi wo ho a oba onbeso obi ade ne ho beka no okay ha nti suma bi obewura body ni mu a se ntoma ne pakora ono abaye na ade onbeso obi de ne ho beka no na hunu bi ha odo ho kana suma na si obi si ababehwe wo no wonkase santen hene kura ha so se mo ono ankasa e wo ho kura na so de hangi kura panani ma wonfa ho na mum se sunsum ne ba onbeso obi de ne o si nipa nye sunsum nipa nye obi de ne djuma no akọ santen hene na wura no na on de ne wura no
Ayi wadamfo yi afia papa no bondi mambe Eswatini Swatini oye Eswatini fo hene ene ne din de Mswati help Mswati pa Mswani dia Mswati de yinam no nsa Swatini de ze na nsen oba ha ya ye bedi ho nkomo a wo de ko che afia Swatini ge na se Swatini ne Swatini de se ni na Swatwa mo so 18 so na se tini so nega na so nega ni ti so titi nega yewra eba no no kra bra ye koduru ho no ho ahosiesie nso na mebekan ebra ye kokoduru ho no me hwa ahemfo na eba am se onyene ba ko pe ena wan sika ahemfo na aka wo mo aminya abre bopene wo mo ne wo mo kodi nkomo nyina no sika de emmon enmu ne komu anada ne nsa enna ne nsa anada na beti etimi bopini ohene ba ko bisa ne se na asen ne mo nyina mafade no se ai yewra se yenye sika sa fade no ne de course edan ma ehu ho dan de wa ma on se gbabo bi se ne de ya na etra fie ne mo ye ne ma so edan ya video ni ba ye wo hwe bi ye hwe yewra de no echa na ehye no eno so edan so ase lai bi eda ha no gold bubobubo mu si ena bi nso da ha gold bubobubo mu si eno so din de se na so we ye sebeche we so ye de sikache bana tuntumu mfimfini se tuntumu no sentina on se so hwe ya me mama flag dan ni se we dia se se ni me hu so ti ase on se the flag yi kire on tinam the flag we be see ha na sem na be kan ho flag we na na ehye no den chemche so ti ase on se flag tinam fa flag no tuntumu na wo mu no anyway e cheni mu na sika wo ena we ne ye forest kwan ye fast we nya sika no ye forest yi mu ni nya sika mo say ye forest o ni nya sika no free nti na ye kire ya mamre nti dan no de na ya mamre sem anya ntokwa amamre se dia asante amamre tie no eno na ye show no sa ada no itina mani mo ye duru me na ni mo ye duru ama obi kase enkaponu sante hene de ne nyesika obi oka e bia apoa ani bi gu nsa producer fa on fa yi no nto so ayi Eswatini hene no de no ya wada yi ayekọ yi on fa no do o de beto so ahu de gu nsa bebrewo ana bebre ene ne nsa nso no ye de ye ben ahemfie ni nti so obi kase nyesika me black power se enye no kore sika se obetumi akosesa e de abo obra sika wow sem de suma nkwa fie de na di ha nam de agro me na pen so ebi siye e ma na yire ebi nko odane ne nkwanta e ko fa me na che baako me na che baako se nko kwa koton e kopie no nipa ohwe no hu da be chewe di mi ba bi efiri ndimi so fa ko to bi obaka se nyesika bia oboa sika na me nim se wunim sabre na hoden e woni mu amum se wo se wo fura pakan no ana onya hyehye ne ho no ofura pakan a na sunsum no abi ti se ye ne nsa agine o se de yo wonte kopum so be yi ni ma nyina agu ho asante ne ma efo katachi na se the whole world asante ne ma efesin oman bia
Sanse se me timi pene yewura ebra no ba bewura fie no me timi pene no hwe no pa social media bi na bi se asantefo anko school ne ho nkro ne ba obi obaka asantefo anko school bi omboa hwe tete kwa mo fa so hye o mo man mo am ko school de na mo ye na mutim de ba obi a wanko school hwe kwa fa so hye asante ahye asante ti asante memu ha yi kono no ma francho bo ho ha yi ashta ha ya ahye emma so wahini bi e ba okwa sante hini wo abrofo mpo na omo de omo ba ya omo ba sante man enti obi a wanko school enso oni abrofo ne bi nsa wo so eye de na yeye sa wo ye PR enso wo hunanam tumi obi a mango school eye de wo tin ka ma kwa fa abrofo do omo ba abaye kwan ebe adwuma kasa na me hwana me de obachiri ma buofu brofo keke ntimi buofu so bufu aye nchirim bebi nto mu ya no masa apa meche obi ya no ya de na buofu me shede ya mo anya de enso na nya no kre ma va de teme ho asema ba iti to tan ma ho so de network na nya no minto nka hello na fon na agudie ni bi nso gu ne kom enno kire asante ya mamre ni ma ye wo ya ti skaso sikadwe kofi ewo abrantie bi o media no so abrantie bi o media no so ono so tumi de nema bi sa gugu ne sa no aba woso na beti nyode ne bia nyode ne bia we ya asante aka de ya asantefo de ma penso ese se kutu se bam ampa esoso me peka akase o na ayi bi bone ne ha abakon efense be mi se captain band efena abakon na asa no na ye triangle sika ene dia soso mo ya no mabone no de tokura tu no de sika na soso abesoso eno so yesika usi ebi to from na wunya wawi na ho na be mo afa ne bi so to from da en to from na mo afa e bi so to from da e to from on be sa afa ho be fa baba ye ho mamle o se ye na suma ni titim okay tuntimi mfa no sa kwa ukokura na ukwa ukwa e be pam awusi eguso na black power di nkomo we yese kutu se bam na nsen kura no mehwe video bi na akonfo bi o gwenanum se wono wote akonwa so na santehene ba onsore ono konfo ai na onsore se de ntia onsore ne se akonwa na santehene di amana na wote so no sore ubi abetena so hwa asem bi sorry o mentiase o sorry o na ya yase akonya na santehene kura no wase achia no o santehene tena se no sore akwakochia no be de no abechia wo akonfo ya koma ya chia santehene nyina no okotena se akonfo de be komo tama santehene ba betena se no no mama ye tama ye mfa chia santehene ho na bechia mo bechia wan agi se bia me de mahunu ne se ye de ne ba foforo na amatena se ye no ye be sori mpo amana kwotena se o be twamunu o be sori agina ho ansa na okotena se wi a wo wasa abesia kwotya na wo se duru wo kra no a wasa kwa bo mu ase akwotya na wo na wo ye konfo no wasa kwa ha wo ntoma wonni mama mre wakonya platform bi na ate so na obi wanu mu konfo what na say social media no na aya yi wo so pa se yewura tena se a me bi se bi esida se bi a watena se mpi so na obi kwotya na wasori abam na da se asante ahihya asante dwa abodwa tana ama yewura te simpie so a tena simpie so se kim ebi nsida de enti ama me bisa na se ebra yewura ba e betena ase saa bre no na ayi Mswati ni aba yewura betena ase no Mswati ni bese no kwachia no yewura manimu so ka ebi mu se enka wo ye ohene enti na enka wo se enka anya hwe no yewura manimu so asante mamle nchiresa ona waba obi ho ena wo ba bechia wo ye hoho ena wo ba bechia nti wachie na wi so what ase obetu bofo amana be ma wakwa aba so what ase na di nti a wo ba ye no mo di abebo no ye kɔ ni kuromu a santehene kɔ ni kuromu a ni esi ye omo so mo nti ase the same thing na be si wo ho so santehene na akɔ no ho nti santehene ba akɔchia no so na be kɔ akɔchia na ono so atena na santehene abechia no esi krokoto ya nka se krokosene okay so what ase na me no eye me de se
Say no. Santehene niema bebre pia bonten ma ni pasua de wo ho. Oh no kre sesi a wonim se emabunu ni bia ba hemfie no. Omo mmasa bia ye behwe ohene o. Omo besua de. Wonim se ye wodai. Amanfo na posifo yi pam wo mo. Enso omo se da ba kwa no ogina me nchen. Nnu abena kora no ko hwe hemfie. Ba kwa no ogina me nchen ka che polisifo no se eja. Intensi. Wonim se bi frin kran bai. Nana. Me nka na da o. Na obi e ba o. Ebi frin kran ne bai. Me se abrante ne ka che ne se ohene police ni wa mi frin kran na mabo. Me behwa ade na masua ade. Me wia me kɔ ja me na me nsua wia me no ni asem bia me nimu ba bia o kan me ye din gina ho ntinsem dwani ba ko ogina me nkyɛn ɛna wo ka kyerɛ nsa aban anya hwe mu nsua bi no mo nkɔ amanfo besua ade amusua ade pa on sana first na asante niema na empia bonten na ahemfie ho te se court okay santene trase na odi asa obetima kotie bi na mo menkɔ mo obetutu ho so na manfo wonim nti se ne de mebiriki amomu se duru etise no abanan a wotena asi obetimi akɔ ohene ha ho no mo kɔ ye wura tena se a saa mpoma na epie ba ayi dwabrem ho simpie no saa mpoma na epie ba no gyae na on se asante wakasa bi se santene tena pakem na se obi ka se ye wura ye som waawu a aya hwe santene saa nkasa na hya ase se babo sa shiki papa no obi be kan ese se oni asantini di agoro wo manhia no pese wo yi wahi a wakasa asem we ya na opa ba bi di utina kwso on se asante no hu obi be ka se on se na nsen de bia me ka se eduru tam se ye penkwan de ato asantehene so na bibi nti a me ma ready okay ya na bibiri na nti ase so te ase ye de pem nyina na nim se ade ye asante de bia no kotokokora lusu ma che na aduane kora onu munye wode wo mojanim ade ye ode ade na kokosai asante so nkum ni nkuwo na kotokoyi santene ka asem o se kotokoyi munko na bugmani maso gane na na se de obama na ni age o ka bibi na tena se no otubofo mo koma na kwa aba eno na dane ye ba ya na ase ye ko yakoma Mswati ni hene no de ne de ma ne no ya aha omo koma na kwa aba amamne ne amamre ko so kire se obi ba ufia o man bless you yes eh Muda mfi. Baby ye ka bia o. Asante membre ni adwuma. Membre ne so ma yakop mu sei. O he phone membre ni eya amu ya ngige ma yakop. Say minim 25 dabi ebrusa 555 no. Terabyte ni. Say Ghana asante mind de non stop o. Oburu terabyte. Say me miti. Me ni adro book me ni bibia ni nyina wa. Membre ni ye adwuma. Kreke. Computer na siso. So that's it. Ti asante bibia ni wa ye wurafi. Ye ne kwa so fon asante nyam fon so. Ikura be sa kire o. Ohini wa ha se bata yi. Be kakra mo kola bi. Sante na se gentleman sha se frantuma. Ta dan me ka so mo ma na ntoma. Onye ntoma no sha se frantuma. Ada sante hini be kwa kire be bu fra santuma no do ho be. Awu be fra. Obo che se kola bo no e bete so. E bete so ni frantuma. Yakoba bi akosunya ntoma. Se e bo kola. Kola bo. Eme bokola na meme bokola. So that's it. Amane bie mu esa course na sa amamre esa course na se na semkyere ni Stacy amoaten no okirikire mu. Wo mo de niema ahodo bi kɔkyere no. Kɔkyɛ no a na ebi kura na asonafo akraboa esi so adwini ahodo bi a wo mo de kokoma no. Wen nyina ye pa asanteman siye se sa abere no ohene ne bo mo be ya na. Ewo hodada. Asante woni bibia hodada. Ohini da ye no onu nti debi. Ne hodada. Asante aboa no. So taje. Emre ya o ka be wiki pa o ka se o ba be sra sa o ba asante. Ne mo be si aban so no ba sra asante ne ye koye sa ne ma we nyina na. Ensi. Ya aboa ye hodada. Asante we bibia e o man ho. Ena nananum so nim de besi. Nananum de besi onim tam obeba se obenya ho wonti no tam nipa no bebo pono kora na sika dwa kofie dika bo sante hena mane dada se ayonkofa bi se be koso boaboa ho enche beba ti no hunu de obeyi na to ho sa eno ti na tete ne wo man konfo se bibi besi kuro mo man konfo na ba ko boyi wura mane katachie bia se na beba okun bi beba nkrofo bi abobo mo ho ne beba kon o nkrofo we do mbe srai boni bi anim we de bia o mbe pe bibi boni bi anim na konfo ne de ba
Nene moja yo. Oh. Ye. Yo ye adwuma. Ohene ye so yenka ye wura bra na ote apakan nim hono na yenwie. Na osa asa nim wono odi kan fa eno ebodua na. Ofa yi bi yi asa fitam yi bi bobon te se bodua. Odi benkum ne faaye. Ansa na odi be hye nifa no e de asa. Eno so ka den. Onse atano no. Omo abosom no. Ha omo gina o Asante hene. Ti fufuo no ya atano na tuntum ya ablafo. Okay. Wow. Ebi won so omfa no na ese odi tuo. Go so odi Duku no de sa debo no de sa. Go so sika duku. Ebia ne de. Ebia nso ne de kire. Asante aka de afo. Asante aka de obenya. Oman bia ni ho. Mi fra se de ye wura ntoma ye me ho. Anse ntoma ne bi wo ho a wo mo aye ne ti dedam. Na anniversary no mienu nyina 2025 nyina mitobi. Ene ne ntade ahodo aka mkoto no kure ne se hyemiamia me mu no amia mkoto ade no obi na akoya aba amato no. Ehyeme na me namo a. Na za menyakora nko obi mfa ne ho nka me. Ma ye kokoti se bombo e. Se Asante spirit no sanity. Odi Asante aka de ka ho a de baba trim na ya sem papa nko. Obi ehu mi ano ohwe me ba ko bi tuntum bi t-shirt bi ani ti dam. Obi ehu mi ohwe mi se ya na me sa de nam Dr. Mensa ho se be se akomenhia. Ese hokram timi twansa aseton. Hokram twa ka se na ba wada woroma. De hie masasi bi amanso ba ho na sisi mami. Atade ehia mintia. Adentia yen kanu na yenwie ho. Wo de Asante ade ye ho bia eye sunsumu ana sense empofrimu a wo ye soronko. Wo ye soronko. Nse se opese odan Asante amamere dia. Na nanom so boa mo bi ehu behwe. Onse Asante nipa puye behwe. Na anu ya ye kwa Mampong. Omo wo store kura no Asante hene ye ban ka no masore gina ho. Na bi kura gina omo store no ebi ewo so ehwe Sante. Ye ko no ye tika mu ko no. Omo masore gina ho. Mai bye. Monso mu odom. Asante odom na dom se epu abehwe mo. Edom to dom. Asante nko na benya. Wow. Asante nko na benya. Wonu se empane se amanyofo kura mba be ye crusade o baabi a ana mo kan se omo be ye de rally a omo sheda de saka akose nipa no mo be go cham so de ase president bia no betwa mo be kura be sorry wow na no be ato se president be nipa mienu miensa bi yese bia do ogina ho dada e twam wo ho enso obi nyate Mampong de me se ohene ye ko ho fiada efiada na nwumra na me ko ba bia me koso ye no abrantia no oka moto a meforo ye prage ni bi no obisa me say ayi pacho ye se adwada Asante hene bebe ya ampa anam sia wo so boa oje mechi nyeje me number senya no kore na onhunu Asante hene se da eti wonim se obeba ne se obeba sa adwada no no wonya adwuma no kore wanya adwuma eti anwumre no a boy ya wo se be family no ana o se afi no magi asema kan ye di na se Asante hene se no tie oti wonhunu ne da na no kore oba bi otonsuo ne dem no kogina ya twe ne mene hwe ne mpomam ehunu Asante hene no kore Asante ne mefe Asante ne mefe ufra ntoma no kora na o nante asesa ohene bia ntoma fra na nante asesa nyina ya Asante ne me ya me mpedi fra because nkwati am fra ntoma mo ye smart pese na ho ye hanti fugu nyira kola no abono na ekọ no nam ne baby chiridin black enanso ya saba ye ba ye no kore wanya yemu de pese ye hunu no wa me ye hunu se ye sua denkyamche na ye sua ensebeche nti sesi ya no se me konhunu sa afade yi bi se ewo baabi ana ya ye ho mfonyini ana ho adwini asi baabi a metimi abonidin megiri ye sa ahwefo nso ehwe ye enso betimi abodin aka se o black kora ka se sedia na ebo ho no tete no na yedi no kore Nyansapo wo ye semanhia ye ba de ye sunsum honam fam nyina wo kire ye so se nipa o se suade suade na me suade wo nipa ho abosom no na mo kire we ye se dino enye me nwanwa bi yeni bibi adada sa ya dase awusia Nyansapo TV so ni
ene ye bedi nkomo fa yewura de ote okra wura ne bra nwoma so Otumfuo say to abebio asantema nyina wura santema nyina ye ne de ya obia ni ho no obi nche wonu obi nche okasa da abada ene ye bedi ne ho nkomo sabi ne ho nkomodie ne nye sabi aduane a wodi ana ba bi onam na emum eya amane ahodo bi e koso dwumadi ahodo mienu Mswati ne hene baaye na fade ofaaye echekora na ehye no ene cha na ehye no bra Mampong hene toye na nanom nyina ne asantema yewura ba ho dwada no na ho siesie ne afade nka ya na eka ho ene eka bo mu besua mu ade media no so de agentre ha wo so ma na amanfo obisa na ho siesie ne ade iti go ne gugu hene se yi asante aka de fo me baba akon wo afidie so sise kutu se ba moye na betise no nsampa ya asante nkapu aksante aka de osi nyo de ne bia eno nkomo na ye ba ya ye ne black power ba ye ba bedi nti wo hene ba me chia ba bia wo bia abusua mi din die asonaba Kofi Mensa Abrampa ye ne black ene bedi nkomo ne ye da na sepa se brebia ye ba oje ye ofeso na wo kire ya asante niema hodo ewom de ye amamre wo de fa de ye amane wo kire ye de ye sunsunsam kura ye kura nye ne natifi ha no otumi kire ye de ho bronisi evidence e kire ye ema ye hunu niema hodo a wo ye nyina no Nyansapo ye nti ena ode som ye mo so ahwefo a munye ye mu mfie bebreni mo kura ye nia di ho adansia madom ehwe ye no ekọ ye ni so ye dwuma mpanimfo so mo damase ensa menso me se ye damase eson afei ye ba fie ha konfo ahodo a ewa ha wo mo agentete asomfo ewa ha me se chese wo mo hunu ye a na o mabo mu ase ni nyina ye ntete pa ne akyerɛkyerɛ pa black power wode tete wo mo akwankyerɛ mma pa wode ma wo mo be ma no kura de se konfo kwadwo konfo Vivian asomfo aka se asomfo na Kofi wo mu no Kofi wo mu chese wo mu eye adwuma wo fie nyina mo fa nkyam se ma hunu mu nyina mu di amobo edin no doso na se wo ba black power fie ade a wo mu ewura pie mesi jai toda kura ne nya kwan edom wa ha pa ye de mu nyina mo ase mu nyina mo ka bom som ye ye bo mo som ye sɛdeɛ wo mo som mo wura nanso akwa bia no ho ɔsene ne wura ye nso ye asomfo wo fie ha bi nti ye nuanom na som ye Nyansapo damase eburu damase eson abusua oba de ya adom na ode yenkwa eche ye ne a me ne producer Appiah ye besan so ne mo hia afidie so ne nkomode wo ho bia ye ne mo abu nanso mprempren ye de ye som sekadwa ye som asanteman ye som ye wura na ye som man Ghana asante aka de se kutu se bam oba de ya toboa ye besan so ahia makraw ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame